Sabre yebemo bibia kwaba ediaba okoman ediokron enson achipo baako so ana fe ye okoman TV ena ye de aprobo no ene eye afisha ena no edi no ede we pimu ewo ye nana Kumakum Sereko Ayerekwa na himfie nana enkane na ono ene eye abontindom hene ede ma omanti asema eye akugwa sabre ne modembo ene adwumadene nti ya peja eye ne dibiamu ede Obobofodensua ho ana nadi ohene se mahene ewo ye krokase no emu na afibia no inyina ye nim se eye Cincinnati eho na odehye wote a wobone bra na afene dua woba beka eye ne manfo ho ewo mo hyefa no ema ne ye kama ne sa enti ye pese ye ne odehye atwetwe eye enkomo ewo Okoman TV na fe Okoman radio eso anope ye bae ya mameto eye odehye enko empanyini a woni omo kabom ekire eye wo manti asema okugwa na fe bi so ka eye Obobofodensua no ye ne omo eso abedi ahiemu yakasa nana aka efisha pansem ade akọ eye radio ene TV no eso sabre yewura afo eye abanyu akase ama adehye etinanim ti ansana ye befo akoyewura nchen no ye besre achame ene atrankonya omoboa ama yewura na hindi ekonkan no ekwan na fe ye ne yewura so atimi atwetwe eye enkomo ebeyese afena so a wode na fisha pansem na no disem edema Obobofodensua na fe eye omanti aseman akugwa na fe anuanom a woni omo eso na wo aburuchi ene ade no yewura so aka na ebi eso atumi ato wonomo enti de yasere nana no atrankonya na ye nana nkasa betwenkomo nana we de bemo otrinkwa na mafisha paso na mo akwa ba de aba Okoman ediokronson achipo baako so na Okoman TV eso ya aja na we de afeno adu nesa enti ye ba ona so enedue ya ye besre na wonu di nsem a wo edema eye omanti asema akugwa na fi ebi a wudi eye mahene ne abusuafo a woni wo mo so wo akwantumu a nyame aba ho bande abedu no woni wo mo so atumi atwetesa enkomo no yo say odi kan bibi say enkan abontidom hene na ya peja no ebra ye be peja me Obobofodensua no mema AWUKUGUA hene asote say ye be peja me Obobofodensua ebra ye peja me wie me be born amane me sambo oman nyina amane ewo adai kese ase ewo AWUKUGUA sel so na me bo amane wie no AWUKUGUA hene eka kire me say sesia no nsem bebre wo ha opeso ne misusu ho enti mama nya abontidom hene no ento ho sesia na me siesie machi na me ma na obi ansana meja ato ho odi adwuma hye me nsa ese AWUKUGUA abontidom hene enti no te se ne obisa no me nya abontidom hene no ento ho esan se me twen na AWUKUGUA hene adwuma na odi hye me nsa no mawie na fe mama na obi a obetumi aye adwuma no te se ne ameye no ndi me da so ye AWUKUGUA abontidom hene yo yebeda nana sene eye ncheche mafi nana wanu disem edema afi eye ohai meka ohai eye AWUKUGUA na fi bebi ya yenuma adano woni nyina akọ ya ikopeja wa na je se esi udura kra anu disem ewo mu edema wo mu men tumi nan enya AWUKUGUA man enu nti na me ko babia me ko achimemu akotena akonwa tuntum so kra no a me ni AWUKUGUA man na eko me ni AWUKUGUA abontidom ena eko na ne edikan no etodo bia na ye kase abontidom a na dodo no anim se me ena me ya abontidom na mo enye me ena me ya abontidom no kwa obroni ekromu kasamu a eye the able citizens of the town ene from abontidom no me ye omo hene na nyame na me ya abontidom ye obi a obesi asase so ewa AWUKUGUA mam otumi nante fini fie ebesi kromo de na ne hene ne me enchichemu nim ohene kura efi ne fie edu abontene so a ne hene ne me na me ya abontidom ehene kura we de wadawo my works an ebe kan wa abontidom nyina etiri de na afi na hyase ye kọ ne fifi
onu disemu a wo ho no na fi kwan abedam de na ma yenti yo enam se ye kan abontedom ne abontedom hina asemunti me kire mu kakra ma obia tene ho ase ebra mi bedi abontedom hine no me nana Kwamra Ayerekwa ne papa ne kwakujan ne mame ye ya kale omo me nana Kwamra Ayerekwa no AWUKUGUA fosi no asoma hene tete no ne yesi ohene a ohene twa akonwa ansa ne waswae na me nana de no ekoye different say odi asoma hene no otwa na nkonwa wie esan kosua na busua sembe bomu eye ntam kese enti no wansua bion na nakonwa na otwa ende edaso da efie ha nanso asoma hene akonwa enye abontedom hene akonwa nti edaso da fie ha achamedefo eye ho amamre afibia nipa bebre nim esanse akonwa tuntum yemfa anto abonten ni entwa no photo nti no nipa nim na mu edafie ha mete ha yi na ni ameka ni se esanse obi nim kwan a oyira nti ena abisabisa ewo ho se unim kwan na obisa ye kire kwan na unim no wamisa de a obayira eno nkotwa mu no medika kan se AWUKUGUA hene de enyuma bi hyemensa eno nti na medaso ye abontedom hene ewo AWUKUGUA dio osune de bene kum osono a daditu emutu na ka hwe osono so na osono mu ni ya wan sori o ampaye bejwa na wusi ufihi o ampaye bejwa na wusi ufihi o nansi osio di ojesro osio dumuja mema ekuapeman Afrisiapa mema AWUKUGUA mai nana opese kunadu mema na Afrisiapa oya AWUKUGUA hene mema Ghana man nyina Afrisiapa Ghana fo wa broche nyina mema wa Afrisiapa mema nana ose tutu otoso mienu Afrisiapa esanse wesi say otu ne nan eba AWUKUGUA memu ba konfano chifie be ya mamre ema ye hu se nani aso ni konfano chi eyema asanteman ye wobi nemo akase ye de ye hu bedi akire ye siesie bibia ma AWUKUGUA man so wo hwe ntentan so a me kona na opoku ware ho ene ni kodi nkomo obi anim wo Ghana ha manko sre na de se omre AWUKUGUA man sika na mu mi ko sre no se ni AWUKUGUA man ayama ni nyina sanse ni okonfo nochi ye ma santeman nyina no okonfo nochi ni ho nne ekwa ben so ni e be fa ni e de aka okonfo nachi afibia esanse Jesus Christ bae no ni krom anyi ni nyina no yansum ni nyina no enne ye sum ni din ye wonda na woda ye de kai no nti okonfo no chinso ekwa benso ena santeman ene AWUKUGUA man bebom ni akai no se na ye wo papa bia e fre no okonfo no chi na ono no ye sei ma asanteman mini na na opoku ware ekokasaaye odoman kuma wuo ekurade a enkwa ntumi nsi kwan esanse onyame na ohihye enkwa ono no na ohihye owuo enti na na opoku ware somo kan ni se adwen amede aba no eya adwenpa onene man bedwen ho na omamamua ebritie mu na mu ontiapo enti okọ inresi abrochi mamu akosane ho yare na oba obefrem panyi ni ehia ni esusu sa asem ho esanse ya asempa ena mede aba
efiada anto ata ne adiabam enti no okọ English man mu bae no wanya ahoden ena 2009 ode krampanyi sese nana ose tutu otosumienu aba ye ya hoboa ne ene na kohyia ne a kire ne se nkoma ye ni nana opoku ware ebedi ye no ye ba betwa so ne apɛ kwan papa bi di afaso watu ni na ba ukugwa mamu abɛya amamre a opese oboa ukugwa man na sansem nyina eba amekan hye nyame anuonyam se enche bia no menimpa se otumfo ose tutu a otosumienu na niso wade ti enye se wagya ukugwa ato o hyehyɛ ni niema na menim se enche bia no ye bete nka mema obi bia frishiapa se ukugwa man edi ye ohum mo obi bia frishiapa enne eye inakese ema ukugwafo Ghana man nyina ukugwa ena ye kanchi gu asase tam so ma nsuo pie na nipa wo ho nyina nya nsuo ni bisa yako frensuo no Ghana man nyina radio stations nyina TV stations nyina omo mehwe ne yanka se yese na mo mehwe no mo hu bra ye kanchi na nsuo apie fifam na ye de adi yafe medo bibi ase piao abjafo aye Baffuor Kumakum Sereko Ayerekwa na yate nanum sem no medical ka na nanso atre no de asisu se eye abontendom tumi no onyanto hoye odaso kuramu a wo pre na chi se ansana wonya okugwa nto wasa Obobofodensua ni kurafa subi kurafa ansana obegya to okura no bepo obi agya na mu nanso obehwe se obetete ni pakro mase ni obedi ye ogi din no wetumi agenesa yesi oyire fi ukrom hini aben a bedwase ne agya ho na nanso a kire mu se kropon omo ane yen ane omo taaka enenso yate ne bio na nanso ma yate ase se ode ne nsem bi akoda asante akoda bi asante kotoko no mo so bi ono fa de ofa ne bum ofa so no de a kire se anochi konfo a dodo na agidi se Yesu Kristo achi no wono ana ya wanwade a odese ne bi antumi nye bi na na de ya de sede akoto mpanyin anim se yenhwe nye bibi mfa hye anochi konfo enumunyam eno ntia no so ewumu a yibetumi asum na de di eye adwuma afi wantwi emfa eye nkabombia emre nti yenka homum na yentumi enko yanim eno achi eye kumankum asere se oman nyina Ghana nyina amra mahwe ne ochina ebetumi akoso a ye de nsabe gufre na ensuafi asase tata mu etumi aba yase bia no mu ne de bia boye bra etumi akonkan na sisa afisha na no na yedi no ogina mu eso ka se oma bedwe nyina afisha pa ane manfo na busuafo no ane ma enuanom ane ya yetwahye nyina anso no yenso ye kan ho ebi ane de okasa no esi na mmom afino de yemfansi ha okoman ediokro enson achipo ba akoso eni na okoman eye TV na yedemu ebesi ha no mo medin de kwa me hene da akon methodist fo nyina emrante hene D boy raise to the power 1 na fe yenu abema eye zigibi ono ene de ye ba ya wasan twa video no edema ye na production team no eye ba hima bella na fe eye abrante eye K Brown ye fi eye ukugwa asase so na yepiefi eye Baffuor ayinfi ha no mo a na ye de ni kire mu eye oman foforo so dachi bi ye be se de nhia ebio ohene ti ase okwaman kwaso Ghana man kwaso okreman enso so enkwaso ukugwa okrekpompo ombendide yeso mo ensimbu enchi kanka onyame nhira nyina amen.